Yes, Komfo Anokye eboa wo. Regions a wo Ghana ha nyina mu be dunsia de obi ayare aha no oba. Die wura na de hye wa amono ne obi aye na dwen se kwan bia so ye be pien wura. Adwuma pa o die no etime awie pele. Nti ne de mu hu ya ha eye otumfo de nananom ye wo Chicago. Wo mu na gina ha yi. Na me de se de adru ba bia adru de me jama no. Na enkomode ne asempa a obeka kire Komfo Anokye fo no nyina echi afiri no no eno anti na ehia ha se na me da se your friend me ahenkan but do na enim say your friend me Edward Owusu Chicago na me wo na em say be bosumi nsiani na otumfo de Komfo Anokye Heal Komfo Anokye program ne bae. So the buy no na ye nyina ye di ho abobo na ese ohen kase edi bibi se asi nani so a yentimi nya ono nko ama no enkosa akono ti yeso kakra bia ye benya ye de ba beta na chi no ye beye itimi ne menam fofo kakra hia ti ye toto ye nsa ase no enya $4,600 US dollars a ye de beboa Opemsuo na ono so na niswa de hu na ohuma Komfo Anokye no watimi aye amna yefe nti we de ye baya ye nantese kakra de baya. We are the chairman of the Heal Komfo Anokye project. Na Anokye na ye hwe menim ti ye ana na natapama hene se o baba menhia nti ye nye de ye mra ha no ti baya asenda etiye adwempa amonya some dey support Opemsuo dey support Asanteman dey support Ghana no nti na yensie ba ha no na de mu dia ba bia no enya amount ni mpokra ne yehwe se adwena etaya chiri se wo ba be supporting ka Ghana ha ne yehwe banka monti ha bi you have the best of healthcare wherever you are but the fact say you have families here also no wadwene say your papa Yura to Sana Mamba support her. As a chairman of the committee, on behalf of me, on behalf of Ohene, on behalf of the committee, on behalf of the ordinary Ghanaians, on behalf of the management and the board of Komfo Anokye Teaching Hospital, and on behalf of the Heal Komfo Anokye Project Committee, we say, Yadamasi, Ayiko, Yenisamo Baino, the Amadia Baino, Obasan Swako, Marco Catcher or Mose, the Diabano, a dorsal pa, Nemum Oliver. Is asking for more. Into the Damasipi, the Minshram, Chicago, when they were young Kufwa. Muhu say you were, who did you make say, Namson the Baba one. Looking for Damas, Asantema Damas. Mefa Koye so, must say Asante for my work country. So, Omuni Nada, Yamamo Denian shed the one Chicago for ye, almost a Yamra. Ye meta dwumadi enachi bi se yewura adwena Santema ho adwena Ghana ma ho ye nyina ayemwa esan se yedim se ba bia mo de kamo de mo fa ho na so so adwen pa amonya se otumfo ye dwumadi ese bi beta na chi no otumfo damase me fa kwanya so ye wo Denver for ha Denver Santifo hinimi ohun bi Chicago fo abeye ti mo fancy money so na mo meboa ne mo amasa bi yewura Sante hinimi dwumadi a wodi no ntimi anya koso otumfo damase committee for so yewura damase wo dwuma pa amonye damase na ebi mo ha omonya Santifo omunyina so eka ho je se yenyina ya fa yonko ena ya kan ho abom ena ye di sa adwuma nti na mpesa meka Someone in the comments. Chicago.